Nyankopɔn ye na do ye wo da. Amen. Amen. Nyamema. Baby nyame di aduro yi. Minnimu de menka bio. Di nyame onye yi bio. Baby odi aduro yi. Na mesere bebre. Ne die no boku aso. Na ye nyina sori nyina ho. Yes. Na yemfa enne kese kase Yehowa. Yeda wasio. Awurade yeda wasio. Yehowa yeda wasio. Awurade yeda wasio. Mesdames wase, on transforme. Amen. Aside saying and Ryan yes and Canine Becca Casabi said Jumadie inti Bosomini I won't know your photo of our own Bombay. The patrol to account Kuma so about programming if you could say the business. Yamedi Eddie of Fusan yesa Nensia ama Nenson a corner vie. The wire soon. Yes. Mukasi nyame na do ye hoda. Amen. Amen. Nyame ma. Mesre mo bro de afi nyame nchen se. Sa program yi a share enye dipa na share e onu nyame pe e no pe so ba mu ti no share. Etu onipa bi ya kan ne koma a efi kwese da be se enne ode ne koma ode ne gidie ewura mpaba mu no bibi bia ode wura mu no nyame hu ye mobo na embre mu sada. Amen. Nyame hwehwe ne ma mienu na Filipa nchen ye ba yi na mpese me de kirew ansa na mabama sebro so nyame hwehwe gidi afiri wo nchen nyame hwehwe gidi afiri wo nchen na ohwehwe se wodi ne pedua na bebo fore ama onu Nyankopon na waji atum se ewiase nyina ono na ewiase nyina eja enema mi nyame hwehwe afiri wo nchen na se wodi ujiri na okuma nyina aso mu saade a ne o twene ho a wuso ade bepi ha no oni mo ansa na oba nye wo na abeka wo enye wo na abeka me ka se ya 2000 ye ko voter region ko ehunhu adwuma na ebere a ye kodi pe busomi ni nyina no na nipa bi monetane ya onti se bi asese edenti ena ye fi Ashanti region Eastern region near be voter region na ye ba ye kra ye ahogwa ye be pio ye ni mobia na nso obia fi asem obia kum mu asem ne ha obia no ye fe no eno ne ye ka Wonderful. Necessarity dia ene na tete boso no bi anase motia na de adwuma yes I want to say so obi fi voter wa ha munum se ne hote ebre ko ye program no se sankani gina dwemu preach se me gina hoyi a obekasa wie no na empane a ema no pamade a on de wo mu no obekasa wie ne etwa ho hia se ni etwa ho hia no chole free mu baby ade ekosuye no I can say if you mean your question, Geneta yeso ansana yede jumano. Na ya smaka agrada to me amana baho. Abefa if you ho any geneta no geneta na nyefi obi anyefi bibi anka obia. Eno ansana won eba abebisa se to me ben na yede nam emoti ana kane titi na Beni fonde ba eri bi ne edi adwuma na me di bibi hye wadwene mu se wo ba fi ha na se onyame ne ba bi fra wo ka hintase bi kire wa enema mienu
and the first wa dream sa and run anajo efi be anajo no duko dumienu e ko don kro no na nyame ajo bia kra fidi sam ampa ofa kruma no bia ni ho ofa so obi ani ho e bibia ton no bia ni ho onipa bia wote asase so yes edura anajo nko a na nyame ajo kra fidi ne dia yes no amabofo da beje se wo sika se wo nipi una oyo hene una oyo sofo una wabi una wahye we politicians we hwan kura no waje ade echi ni nyame pa no de amaw ompa omfa maw wanfa maw a yenye ne hwe oje tumsa pa enti enra na okoda ye no oso daye na o number bi no a o te wani no da ompa so onyame be yi ukra fiu mu ebe da okra ne fiu mu ko onyame enchen e ma report wa enra no pa ko se enwumere ne wo ye nyina no okra eje ya ye de ho report ko ma nyame no ne ehie wo nyina no nyame nim ampa etinye wo na obeka wo nsema kese kese ma nyame ate dabi onimu ni nyina da sa kasa amen amen kasa amen amen sa na hwe Proverbs chapter 20:27 na oso onyankopon ka ne nipa home na ehwe eyem piem nyina mu hwe edi ade achi onyankopon nani ore hwe ade ene wo home a wo home edi ba bia ugina wo home bia no eno ye nyame ka ne a edi wo hawo nyina no nyame num ni nyina se wo home de a nyame hu hwe nyame hu de wo ye bia na wo home de a de wo ye de hia wo de wo bisa de opese nyame ye no nyame num ni nyina kasa amen amen eno na se wo be piefia na ensem ahia wa wo dwene ho a wo ti odin a wo dwe ho no o home ba ko a na wo hawo nyina information ko nyame nchen eti nyame bie odifo nani a nani bo wani ma na wo hawo nyina o home a hawa wo kan o de a kire no te nyame amie nani a o hwe sa kasa amen amen kasa amen amen nyame ni pa Jacob edi nkan nyame shira bebre amen na adwuma nyame afa oso yesu pa se mama bi na mesoma ye na ebebo mama ne a enka meti ne so mi hu ne se ne mi hu ne me ba nra ina na ma yedi na me hwa de bebre enye wo nyame tumi na afa wo mu ene do waye na mo gidie se de nyame do be ye ne we nko odo be de brosa amen na dodo abenya o mu gidie so ebenya asomdwe ene kwaje nyame shira o mai da amen yesia ne ye ka nyame asem o mpa bobia na obi asori ibajo bible kan ho asem o eti dikai kan de enti ase preach wo mpa bobia mame na butaya me de bae no me mfa nchiro me question me nsa mbebisa me question me nsa ne sia na matrase asem wi ye de asoma me me ye ho adwuma kwose afi bi si na wie ye tafi no ko na wie ya ene meja aka eti me no mo hie nyame ma me no mbeka sa kakra e wo de nyame de asoma me Jeremiah chapter 36:6 Asase ye gitum se ye di ehiem wo kronkron bia empa boda asase ye preach ye kanya me asem ta na babura kan ampa se ye kanya me asem dia na ka kire se no nka ho a na ka kire edi se nyame ho kronkron afa dwentofo so to dwom afa difo so ye adwuma na se wo antie nyame asem a onwie peye yes trase na tie nyame asem Jeremiah can say ma wonya ha Jeremiah chapter 36 verse number 6 Bible can say enti wodie kono kenkenkan awurade asem no se muhia a ye bebo mpa ye a ye mpa bodo ye a eya mumbie onyankopon asem na mumie na mo kenkan awurade asem no ewo hen ensem a wotwere fi manum no ensem o nyame atwere a ye Bible mu asem ya da ho a fi nyame anum no eboboye ne mu a ye engoma moboye mu no egu man na sum muhia mo kenkan asem no mu oman ni nyina sum
Awurade fie. Ɛwɔ he? Awurade fie. Ɛwɔ Awurade fie. Emu adada no. Da ye bompa ya ye de buaden. Da ye bompa ya ye de buaden. Eti se yehia akwese da ebesi fie da na da bia yehia empanifo yi eyi pani ba ko se o me man nyame asem enka baburu mu asem kire ya e ya asem a eda ho dada. Mudia hia mudabia. Yidefo mudia hia mudabia. Mudia mudabia. Amen. Enti ebira yehia mu ewo Onyankopon kronkron bia a yedi ebuada no eho ana esi ebie Bible no ne yekenka ehoma moboye no emu nsam a Onyame won kronkron ame atwato ho no ekire mu. Amen. Twaso enti kakameti o say Na kenkan gu Judafo a wofiri won kuro so abanyina asum. na yekenka sansemi ema adom dodo a efi wo afie no won kuro roba mbabo yi obi a ntie bi Ebia. Ebia. Won ko te sere no. Ebia. Won ko te sere no. De wo de betu nyame ani ma wani abre a wo dwen ho a meka se nyame ni mo no onimo. Eti se wo beturu a yenka nyame asem no enkae o na enema na wunimu a wo de pedua na ye a aye wo no nyame ntem mfomso a ama bo so manya nyina so a ode yareye ode hawo ode aware a wunya ode awo a wunya ode kwanto sem ode adwuma sem ato so no ebia won ko te sere ne beduru Awurade anim. Onko to so ade ba ya nyame ebetie ebeduru nyame anim. Kasa amen. Amen. Kasa amen. Amen. Eti yesian mo se kenkan baburu mu asem a mo wane ha mo se o na de ne aba mpa mo na adifo ye adwuma na mo se ye bebrichi mpacho ene so ka ho. Kasa amen. Amen. Masem bisa mbisa di kan ye bebisa ye nyina emiensa de di kan ye bebisa ni masem ne say ehina na wo wansa na wo ba wo maame yem unya ma wo maame yem ma wo maame ngo e ma me pie adua na bretu asona abusiem na wo ne flow say ehina wo no ma be mu na wo ba ha be ye den and now be a cry say me compare ebia ebo no mi ni apon ma ba now bo man mu be ye den o ba sa so be ye den aye question now be ko da be I didn't do be ko I guess gonna be you I'm here rest of September in the battle no di on birthday awie yes sir. It be the 13th, it be the 5th, it be the 4th, 21st, 31st, on the 9th. And yes, sir. No question. That will be on the 14th and 29th. Yeah. Who be with that? Be a name. Obe chef free munda saying, Bosomi and Abosomi. Now you be you man to bang. Patrol and so they can walk on that. What do we have to walk on that? Question in you. First question in you. Ain't no fee. How about her? I'll be there. I'll be Huna Mane. I was so swing. I was graduating. Now, way. Obitimika said, Semi wouldn't make one of a samba biodia. And me, Mamma, share a dear Nebuchim bio.
Any na hena abese na ka se bring to ebusuan so emujo na asuna ebusuan so emujo onyame ntia se da Amen. Abraham sam say enura me nua na kasa no okasa si se ne kasa okasa nyina se asase wei bibi wo so na enura kasa okasa yenti ena mama semanka me de ba mu nyina no me de ato ho me san be sram bio na me da meba no e be ka ho asem. Amen. Asase wei me hu nipa kwa na me wura ho asase wei bibi wo so ye ba ya nyame na mo nkonko so ena ma dwotofo so to dwom na difo ye dwoi metumani na me hwe be ko nifa me hu ni ma we koso a na me wura ho na me wura ho na me su mu me ni ane be kasa nyina wie do bi say wan ena opese asase wei emu hawo no onyame yi ni firi mu. If you say, ye wo ma beto asase we so nko ade a Yesu Kristo say no obeye akwa obeto ye furu we mu obeto ye furu we mu no obeye akwa. If you say obeto ye furu we mu na oba asase we so nko ade a obepie busu mu abusu na obepie mu no obeye akwa eti Yesu ba no obeye akwa so obefa akwa te be ato no so no obeye akwa na akwa na obeye nti tumi ne mra eno hawa abusu no eda wo so eyapam ji Yesu ene betime yi wo fi sa apam no mu ene obi sa se hwan ene obama ne ho kwan amanyame yi apam no fi ne so na Yesu ne na yapam ema ne ha to asi aye di obi an so ndo ni problem ananye sa eni pa mi no penem so so re obi an so ni problem. Kiso might have said, Amen. And my question is, share Job 16:22, Job 14:1, Job chapter 16. 2:5. But your a better call, Mama Moya, na your family member, my wife. Job chapter 16, verse number 22. Bible said, Now, if you want to be Bible said, make a jail say, if you are the man. Onyame hye hwie ma wansa na obeduru obi die 25 obi die 30 obi die 80 obi die 105 obi die 95 obi die 90 obi die 23 obi kwa die 13 eni nyame hye ma no enhwie nyame hye ma wo no ebeduru na makowa kwan ya mensa mema esa se wo hwie asase so na wo ba bia sa na obeti no wo be hwie asase so akokwan na ba bia obekọ no onsa ma enye America kwantuo enye UK kwantuo enye US kwantuo na obi fi asase so na won samba biu enne na me bi sa se da be na abeko ede na do beko enso ne be yi afa wada obobo ya ne be yi wa hwo kuma ya de ndo beko ye fu yare ana o diabetes ndo beko ana edene do beko edene do beko question ehina ofi aba ha a obedi ebedi obi na busua nyina hia na so atena se fuse busua ne benasem yihia busua ne nyina ma etina ni nka so beba busua mu ehina ofi ene sa akọ he ene ka sa akọ he ofi baby o eye obi ne suma wo obi ne suma wo na osuma wo de bibi se wo za na obeye den oba ha be den ne dabe no bere beko na bere nyame se ma on ebeduru na eduru a obekọ kwan no kwan na obekọ no on sa masase we su biyo na dabe me no kase aka obi 2 weeks ni ntini me programming senka nyame ehu yembo no de ho be wura mu ne so te ase e ma nyame yi ni krafi tumi ni semo a na wo na paro na enso o se ne boy ne so be ne ho ase December onu mu so October ya de ne ko
to be ya neko. Kasa amen. Amen. Kasa amen. Amen. Job 14 kasa. I want to know you do 90 more. Ose. Only power about one. Only power ba na wo de. Then I eat bi. Enfi obedi aketo abi. Be ba twa yen ho na enyo ba na wo no pagya na sa. Wo enyo ba na wo pagya sa. Only power ba na wo. Then I eat bi. Enfi obedi asase so no aketo abi. Now how ma? That's a 6 month kura on fauni. Asase wi. O ha wonko a. How? O ha wonko a. Obiase nhire. Da ye be wono no. Edipa nyina agibu ekohwe kwara ya wono no. Na eduru boso miensa ye de ba so dan mu a. Edipa ja ho bere no adaje edina chi kwa so dan. Na wotwa. Na o de edipa nsa so ye de ntuma fita ata no. Nanso obete so akwara na edina ba so dan mu no. Convulsion a chiro. Yeso afiri mu. Wotwa. Twene fi nsa so. O ba koda ben. Nyano why? Asuma da wono nya nasem. Asuma da wono. Enya nasem. Da bia me de bi hia me kasa me ka ho asem. Me de ma hunti. Me na manama boa me ho. E de sa boa chide. Se ba bia me hia nya me se beta maso ano no. Me de nya me ase. Amampani free atoduma me asa. Me kom ba bi. Na wo de December so be wuna ene won go fie wo be ma di fie obi a bompa ya ma sa na oyu obi a ba di obi ade cause eso be unti na me ba to umu owo no ngana ye bompa ye menya mo 100 years kan hokra ko be faso wa no mikro Leche kuro no mikro. Amen. And if you da, could you go hospital? Obi a packet car. I can't best 4 hours. Pen will be a year there. Make us say, Yam Petchina. And can't become a pass of ours or quay ye. It be paid quay ye torso. Now, what have been ever called ye? Or Chamber could be the award never got the name. Obisi last week a year no kwayeno e bere okwayeno wan go do ntem nanso e kwa okway yin achi no take away the man kwa no enam ni sa nam kitikiti we na de man monyi made to de bufu kwa fi obaye da ben na wo so be hu ama ba bi take away o yi ase Asem. o de ne da ben enti se wu so woni abira wo da na ho to nyina take away di na wo kasa amen. Amen. Oh, amen. It's a prayer. Amen. And I'm a bofu kakra. Kristo, amen. Amen. Messi, onya messi men kan chira o say. Every bi o ho ba sha to amoni bebia. No ni bebia bere e wo onya men chen. Na every bi o ho a onya me esi se amoni bebia o bere so a o be ko. Na o be fia asase so. Na ye hu bio. Ye hu bio. Obu ho ye hu ni ni. Eti mi dan hwemekra o. Hwe mi din kra. E mane nyonwanwa se bi 2 days 3 days abete se mawu. Mane nyonwanwa. E nyame se wa tworo to dada. Pa. Me so nyame nwanwa se bi mete se ma me bia na oba so dem na obeje papa oba wo chen no nyame nwanwa. E nyame asem. Yes. En me bi sa so wo wadwe ho de no. Wo de ne da ben. E de ne do be ko.
Kasa amen. Woni bana sani bia wodi wo woke. Oya dania. Oya dana ubeu. Visa yenina. Yadi wo. It was a for no wodi no kwe. It was to nipa no wodi no kwe. To for Ninata and Washia. As a form penny for Ninata and Washia. We are done Nse ne musumo jumo ne do so. Ampa. Kristo o menta said amen. Bible can say Job chapter 14 verse number 2 to aso. O say O dani se nsunsum. Na ebra mo beti se asome se wu a o beti owu se wu no. Afi ne mpere no etum di kase sunsum. Na wonyina se se yare na otwe ba de bosomi aba de bosomi no ba na fi onyina no ko eno ano no. Uhu no ba ko no a who the picture no uti enye ye anko he da ya da no ano who ni bi o who bi no sabrente bi ni abede de kwa brochire enso meto ne ba me who ni ma me ya ni who ni nua me na ni ko so ko mo so ma sha to ho ni mfie kwa na ogodi no aka ne 3 months into ogodi 3 months no wa brochire ho into on sama e who ni bi o Neni aje den omisae omisa no awura bia ni abeden den si enya no amani nya ware efise oni ne kunu ngo na oni ne be man ware ya che etino obeko ware foforo anani abere yenya no oni mu se ehye da ho a obonso ma hye se nyame bie kwa amane wo a ode akwara ne nyina beko oni akwara ne nyina beko eti nyame masa band na twam San what on Tiasi. Until once a gra. Casa amen. Amen. Yakasa de Bia Menesi. It move on Cheme. My voice and my papa. Meso Modaro Master and Betty Biano. Women fathers are Kisu. Omenta said, Amen. Casa Job chapter 14 verse number 5. O say. Sawa shane na to. Oni be bia odi asase so no. Eda odi be fi asase so no. Nyame ahyato. Na na boso me dudu. Se wu koda na be fi ha. Nyame ahye. Ya woda. Nyame ahye. Na me research bi ena me hu se obi wu koda. Obi wu koda. Koda da no wu ye no a bibi ti no wu ye. Da obeto efrum no. And then you better to your room. Say, you consider the so free as consider the surface also. Say, ya water and a toy of room, and I yame eman about so we move, and I ya wono next year. And I ne man obeto mono bosome aye bosome and ngotwe nkunimu and I obeto your room. Ukoda no to your free mu enne emanya misisi le furu mu a da obefi asase so ukoda okay e da wo be fi asase so no onyankopon ko atrim ne wo ampa onyankopon ko anchen pa nto hwe odi ye no bi be aka ye no bi ko jani ku ye no bi ko jana ire nyesa ye no bi eni ambre pa ko ko bi won samsane be ya ye beji na tum na ye de obi position ama no ade anka hu yi wiase a ese de pa nyina apre ye dan kwa no
a Christopher we are the penina at the ato position and a ska and a video be a pay. Position the break and a ska. Down Canada be at the attention. Now, Bible can say, yet we are seeing a position, Mawa. What I'm not one, Obeko. Was that all? Now, if you are empowered, Nana boss will make you trouble in him. Bosomiaka. I was as so old channel when I met him. Saka 1 week, Saka 3 days, Saka 5 days, Saka 3 months, Saka 6 weeks when I met him. And then maybe I said, oh, beside one, or Bosomi saying, I can't be saying. Amen. Amen. Now, what was here one sound Amanoa? a quiet person, the viewers assistant. Say a quiet here, Yamia Chateau. A do me a look and as a car boa, Yamia Chateau, baby as a carbon, Yamia Shelly at all. A year and the baby there for what? A better than swan, and so be munato, I mean, so they have a foul. A quiet over fast the viewers, I don't know, Yamia Shelly at all. This is how they say they are. Me say, and you were different so. And near my who I had 20 who you walk and see. I had that, you know, many had been vessel. Now, oh, because you're moving in Nasa or Penny. Many had been vessel. And they will be there. You better do be there. I see you watching. You see, Obinra. Oh, dear, I beg. Obedient next week. Me de say dem hu no owo bi ba na esa so se wu a ye ti wu no a o ye mbehye o eso you are free so na do se me so me koda ben na ehwa no bibi bia wa ye bia no ka utu ho na mo ye na me beba masem no so question na me bisae question no na me de a kire wo yi na de ntia ema onyame ekasa na se onipa bi a wo asase we so no me se okra a ewo mu no eye nyame ne de ma wo na ebere ne so a obeje saa na mbese kire wo ha ebere ne so a obeje na obeso ama na beje na enu ti na anadwo bia oma obofo no beje firi wo nsam na wasa de abere obi o de bia anadwo bia abofo no beje anopa na de abere o eti esori anopa yi ensem bia wadwene ne waka ne waye papa ene boni nyina no nyame record no nyina edura anadwo a esa abofo de ko kire nyame no da oda pa ne de ko kire nyame ade chia eti da wo bewu no onyame no ni nkontabo bia efise efida wo besi enne no esa se da bia nyame ma oda e ma ojo o record so ti no ubi bia e wo nyame che kasa amen Amen. Amen. kasa amen Amen. na de entia me gina ha me no be kasa enne no eye wo kra ho asem Amen. me be kasa fa wo kra ho Sir. okra no anyame ebeje ode ma ho na obeje na obeje ti no nyahunu e oboni awai ho na ende fa ho manyame menyame enso okra dem na oye de ye okra ne de e nyame de ya ni bedua we de be fa na sase so na okra ne de ifi nyame nchen okra ne de ifi nyame nchen Sir. kasa amen Amen. Job 10:9. No, Acts chapter 15:22. Job chapter 10, Eh, verse number 9. Job woman ti enkono. Acts 15:20 to 22. Job ti edu enchichema ye enkono no. Ose kai se wo nyono me se anwenemo. Kasa amen. Amen. Ya no nua na oda no why? Bible se men kan kire wo se asasu we ya wo ba so no ansan so be ba no nyame se men kan kire wo se onwe wo se ne enwe ayo a ana kukuo na ode no tie ne nwe ho nti obesan no tie bio yanko Na obemama dani emfuturo bio. eye no tie no de nwe ho nti obesan no tie bio koso e Won hwie ma ngu se no fusuo. na o kire kwen of aso a wo ba asase so eti yedi ni tie na me di besi no ubisa masema nye yibio. Pa. Na masemasi.
Kisometa said, Amen. Me mammy, me pacho, better any Hana Menunin Kumaka, Uban into me flow, Fakwarana Bra. Fakwarana Bra. Akwara what my benching or Bebasa seasonal. Onyanko Pojane Mammy Moja, and no Jenny Papa Moja, and no Shigu ye froom. Sana Jobo came, and no Shigu ye froom. And a Dana Mammy Babun Sano, or Jacka home, and no Shigu ye froom. Yako. Now, Mammy P said Nufusua. I know Massa Mojan is animal me, son. I had the day this is stature, and you say you are my heading. Cause what do you ready any number say me? I know you want to ready a ski and a num a dress at the end. Cause now what do you know penny in Tinu Ramimu? I know you want to know penny in Tinu Ramimu. But it can't be such a hint of you. It's a mistake in your town. I know the noon penny in Tinu Ramimu. And Quana Doyana, what do I mean? Sabre and notice that you I draw. Now, best 1 month and 2 weeks and 3 weeks. Oh, you're from. No one to make count. I know you remember homie goo, Mojanimi, oh, Mammy Moja, and no Papa Mojano, and the Mojanimi, a Juma, and a Dantan who you're from. And my daughter from was when you're 2 weeks, when you're 7 weeks, when you're 9 weeks, when you're 10 weeks. Casa Amen. Amen. Some Mojano, Yame, at your mamma, no Papa Diano, and the Fennel cry. And the Fennel cry. And then a woo and a few muko. Naka dead body no. Dead body no. Aye. Da o ma me bebulu nsana wa mu no. Ene ni pedue ya nya me de no tie no. Ene dead body no. Etimi no ka say, "Die me di ho ye fe na de." Efu. Na de me de ka say de e okra na e kasa. Na okra na e kasa onya me fi me mu a. Me tumi kasa bi yo. Kasa amen. Amen. Eti Bible kire ha say akoda yi abe man betra na ma menche ni moja ene fe ne kra ne kra no e ni moja Ampa. iti do am no ka say odi baby ya o moja ene e o kra e fi mu a na asa de aka no e fe na de aka ne fe na de Ashibio. wa ho fe no dress no ne me koso ba nyina no e o moja ene fe no kra Sir. Enti ene so obi ye no do ya sabia na se doctor fo ntwi ni moja ye ntumi ma na duro bia ye ntumi kan we moja ne ye twe a ene be hu hawo a ewo ni pedue no mu ene ho hawo no ehu mo e de ama sana doctor fo wo mfidi e de twi moja no onyame so ewo fidi kase a ye de hwehwe okram. Yes. Risho krem. Masem ni nyina mebeka nyina hande nyina so. Ti bachofo aso fe kakra. Yanko Job chapter 10 verse 12. Ose And Quana Doyana, what do I eno nyame ho me nkwagu mu e ma moja na eye fe do kra no esase ye adwo de bedue no. Eno ye wadoye e ma abofo hwe wo so 9 months. Yanko now what say so ewe me honhom. yanko Now when me would see wakuma mu asem we no nyankopon kan e wo nipa ho. E wo ye funu mansa na obasase so. Yanko ma hunu se we ne wo tirim ma hu se onipa bi e basase so a asem we no tirim so obasase so de asase be bodo mo na de nipa bi aye bi obepese obebi kwen Some ye bone a eti se obasase we so no man fa nyame asem na se obaye bone a be so me obeden obehwe me onyame hwe no enya ba achicha for de boma onya ware onya wo yare na bosana be ma honhom bi de be ware wo enti o hawa ye de be wura konkron bia ha na otwe ne ebo mpaye eye asotwe a efi nyame nchen a ye nim nti no ye de pedua ma wiase a nyame hwe no bia de so na asotwe nyame de ama ene de be pia obi paware obi pawo obi pedwuma obi so yare da so yare ndi o ma horo bebiri emna ne menu ka kasa bi no emsire bebiri o kasa nyina na mesre chimba
Obu ha abo adane yem no sisi ha no beka ho hinta so machewa yasem kese kire me ba ade gure yem ye awa pan kusua chebe ba ko betima pan kusua best 500. That's right. And I hope awo asan pa aware and abo we da yem na akwara be betima ba da njire be njem na yede le chire be so be da yefin ana du sian wo Pa. ana se suade ana se is bichira kasa amen Amen. kasa amen Amen. se o ka chire wo se bibi was ase we so a enye ize ye be hu kakra ye ko And to us one. o say Na umu be memfo so ho. body bia be bia nyame fa ncha wo da asase we fa so adwemu sa body bia be bia nyame fa ncha wo da sa na waka o ono ka sa efuru mu ansa na wo basase so asema we ameke no wo efuru mu na wonya mai ena awurade ka sa we asa na oba abepie aduana safo o se busia pie mu de mu oten aduana fo de o hire do enti wu yan ka obepie asono busia mu na obisa asono fo sa mane ogu kiso men da zeda Amen. me pacho yan kan asono fo sa enti moja no aye fe ne se okra no ena bible ka ho asem se o moja wo mu no onyankopon ne wo moja ne ho nkontabuo a hono bebu ho nkonta na onyame nim o maame a ode oba asase so oni o papa a ode oba asase so Yes. onyame nim no ena onyame nim abusu ofiri mu se o papa ayeduanani na duanafo nkraman etumi ne hwe won so na o maame ye biretuni na biretufo so no sebo tumi ne hwe won so eti sebo ne kraman na aka bom ena abo epo ebra ye wo nga ani ufuna no ufuma nyante na hya ase ene keti saade to so nyaminim ene o ka kire wo se obasa so we so a yedi na se woti onu yakobon de a ene de sabeto so na se wontie de a obehwew okra ne de nyame de a obetima age ne na honam ye na honam ye de obetia sa wako yeko asomafo ma eti dunum enyiche mudio Genesis chapter 9:5 koso Acts chapter 15 verse number 20 o say na one kire nkoma won say enti ebra asuafo no ebra Yesu Kristo wi yema ka asuafo no all the to omani nyina nim say yemfa sem we say mre onipa bi opeso we Kristo ni say when you won free abosom afidie ho onipa bi antwe ne ho firi abosom afidie ene adwamammo onipa bi antwe ne ho firi adwamammo eho ene mu a wonhwe wo mojangu na wo wuye abo a yentwa ne ti na ne moja efiri mu mese no wawu afa na boafu obi antwe ne ho firi ho ene moja obi yare aya amoje ma no obi antwe ne ho firi ho koso verse number 21 o say na everything no everything a o Yesu Kristo nya maye no na Mose wona woka na asem kro onyankopon ma Mose nipa bi a na o ka sa se wo se on kro nyina mu etufu se de be ya nipa enkwe committee no ho na woken kan hia da mu efi se moja no ene nipa bi a obi bi a wom information na e wo moja nim fida e wo ebesi ne ene me no de wa me bijam ntem ha yi efida e wo me ebesi ne boni amaye nyina e o me mojam papa amaye nyina e o mojam adwe o me tirim nyina e o mojam honhoma o me mu nyina e o mojam tumi o me nchen nyina e o me mojam kasa amen Amen. kasa amen Amen. edi kafra se me nim nyame ene me si so no me ne ema be se 10 hada me kura yare 22 minimum ebiso ni bia o yare mi no o maame abusuamu yare ene o papa abusuamu yare moja mi yenu nyame ene ma ba asase so nti aduan na abusua yare no ene beto abusuamu yare mi no it is a wouldn't be pattern da 2 times 10 is 20 o de kan 1 is 22 enye diabetes and now pressure
22 yare na meka no nye diabetes and pressure eye honhom yare bia doctor ntimi proof no ntimi sa yare no Ampa. empa to wusi so mema say ne wada nti yare say no nya a wo mo gyenum a ti Yesu Kristo nko ha ne betime yi afi oso e wo nsu atirimo subom ansa na hon konkro atime nya kwan ayere wa hwede no apede na mawo. Yes. Kasa amen. Amen. Kasa amen. Amen. Yako. Acts chapter 15 verse number 28. 28. Yako. Na ya honkonko ne yen Enti se. Yesu yembre su yi eye honkonko ne yense. Ayese won fa de so biara ntomo. Ayese yemfa embra bi emetom mo a mo pese mo banya menchen so. Ade de ehia na ara. We de ehia mo ne pe bia. Ani se Efi se wu na umoja no e na eko nyame nchen. Ye duru nyame nchen a efi da ewo ebesi da wu ye no ne wo be na saso yina no e wo moja. Ampa. Ade bi afra wo moja no e wo moja. And obi si so no one boy bi atra 6 years. Boy no epe bambonje boy na kutu aduro na boy no kutu hie no na woni mojem edide ono hia no aba wo nchen edi boy na duro no kutu ne boso no ko nchen nya o mojem da wo bewu no okobu ho nkonta che nya do nya mentam boso no e o mojem eti na se moja bi ebe fra wo moja na se moja na ebe fra no ankoe ne papa so a na do hoba oba bi ho nya ne dofo aware no nanso no doctor fa se moja ne mienu nhia entimi ho ohunam fam kura wo doctor fa se omo wo enye yi didi so ho papa mu moja ne mienu entimi ho me no ka okra ho asem okra no a ebetime fi ha enne ana wo kyena no e ho asem no woka. Yes. Ne ma bisa wo se enna wo ti se dem ha wo tie mi okra no aye wo moja no enne ma do se na abefra wo maame no papa de no. According to Bible obema bia oyere baako oba bia okuru baako kopo so bewu jibema na wu joba na wu. Yes. Boso na akọ ne nchen no enkotre ene empramre ene mpotro no ayesi o moto ede etete wo no abefra wo moja no upa arafete ju kobu embojene ho ngonda echi nyame wenti ni Yesu Kristo bae ede nsu etremo so bae se onipa bia opeso ko Yesu Kristo nchen no agi so ogi esu bofoforo. Yes. It was esu ba ode bo be no se wamfa mo bi esu a otimi mame nchen. Ye. Yesu ankasa akọ patro yeko aye honkonko ne yen se. eye honkonko ne yense Ayese won fa de so biara ntomo so. Ade de ehia na ara. yeko Ani se monyi mu fi anama wokuma ma aboso. muntwem ho fi dem ayekuma mabosom Ani moja. obi yare a moje ebeje mo no twe ho firi ho Ani mo won hwi eno wo de de me mahubi ko fodi abonten so akronfo pani pa a obedi boso me sai operation a baby on ne domugu na okwakoy operation hospital okoy ne sikani bi na owi ehia mu jama ya tesia ono so oba ye so wanyini wodi se o sa group no ye oduru ha tesi ne muja no na ene papa ne de efa na ye twe papa ne muja no ma no ana nyame adom papa ne ba nkwamu papa ne ho to no wie ya oba wo fie a na dan fusikani oba wo fie a sika o binu a ono wo binu se wo kwa 1000 Ghana kura a ono wo ba 30000 no obe wi a 500 Ghana na ko sikeni kronfo obe wi a Pa. afede ko so ama na busuafo nyina ehue e mo no ehu se baby wo duru no wo mpede sa ha itu ono kura ye na so obeku no ho ya ye hu de ekoso kopum se on ye research ehu se nipa na ye twe ni moja ama no moja bia be friend moja dia ye ko research ye research hwe ya papa ne ko de dada kura on be be operation ko Ye. Bafram.
ɛna na wahyia bra bi ɔsɔ pɛw a ɔda ne kam na num kasa nyinaa no korɛ na nso tumi waro nso ɛkrɔmfo ɔno da na korɔ no ɔbɔ nyinaa na mafuo ko nyinaa no da wo bɛwuo no ɔmogya nyame bɛbisa korɔ no nyina fi nkyɛn da bɛwuo no nyame bɛbisa no nyina fi nkyɛn enti ɛnkɔgye obi mogyaa ɛmefra wo deɛ ɛnkɔbɔ dwaman na sɛ bɛma yɛ ɔho adeɛ koraa abusu ofi mu a abusua no nyinaa bɛta akyi yɛ ɔho adeɛ ɛma aware no baa so no ɛti na ɛde ba sɔre fie ɛma sɔfo bɔ mpayɛ ɛma abɔfoɔ sane ɛma bibibia wɔ abusua no mmienu a ɛbɛha mo adwene no ne nyame abɛ titire nyina fi hɔ monya somdwe Amen. kasa amen Amen. yɛnkɔ Ani enama wokuma ma bosom. ɛne ɛnam a wɔkuma ma bosom Ani moja. ɛne mogya agyama yɛ ho Ani amo a wɔhwe wɔ moja egu na wo. ɛne aboa a yɛhwie no mogya nwuyɛ na ɔwuyɛ Ani adwamammɔ. ɛna adwaman bɛma wɔnyɛ ho adeɛ na ɔnnada Na ɛno na sɛ muyi mo ho firi ho a. Ɛyɛ. kasa wei ɛna Paul ɛne asuafoɔ no ɛtena ase ɛde maa yɛn sɛ obiara yɛmfa nkyerɛ obiara na obiara ntwe ne ho firi ho sɛ ɔtwe ho firi ho a Ɛyɛ. bɛboa Ensi mu yie. kasa amen Amen. kasa amen Amen. sista bi akɔyɛ saa ma ɛtwerɛ aba abusua mu yɛbusua mu de nkatwerɛ ne mu Oh. ɛkɛda mu nim nanso berɛ bi a ɔne ne kɔdaeɛ wɔ hotel no ɛtwerɛ wɔ abusua mu nti da ɔne ne daeɛ no ɛtwerɛ abɛsisi no abusua mu sɛ woantwa a wɔbaa na wona na bɛtwa abɛka abusua no mu nti yareɛ dodoɔ sɛn na adwamammɔ nti aba wo mogya mu huhu yareɛ dodoɔ sɛn yareɛ dodoɔ sɛn na aba mogya mu a nyame akasɛ sɛ wo ɛnan nanso nnipa bi a wo ne kɔhyia na ɛbere bi atwa mu no tumi a wɔ nipa no nkyɛn ɛne honhom no nti no ɛnyɛ adeɛ a wobɛtumi awo gye nyame ba mu ɛma honhom adeɛ a ɛfiri nipa no nkyɛn abɛfra wo mogya no nyame yi firi mogya no mu ansa na awodeɛ ne ho ada kwan na wobɛtumi awo kasa amen Amen. meka mogya ho asɛm Yes. mogya yɛ ɔkra ɔkra yɛ mogya na nyame bɛbi ɔkra ho asɛm nti nyame bɛbi nipadua ho asɛm ɛti sɛ obi fa yɛfunu na ɔkɔwo na mogya ɛtu no na sɛ awogyefoɔ no ama ɔho anyɛ hare ntɛm a ɔbɛtumi afiri mu obi nyɛ kwanhyia ne sɛ kaa no mu no ɔpira ne mogya ɛtu no na yɛmfa no no ɛyɛsabea ntɛm a ɔbɛtumi afiri mu ɛfisɛ ne mogya no a wɔ ne mu no ɛneɛ ne kraa ɛti ne nyɛ afiri mu paa ɛsɛ nti wo mogya no ɛne yɛ wo kra na wosii so no mogya dodoɔ sɛn na abɛfra de nyame de maa wo wo maame no papa de question da aha ne ɛtɛ mu no masoma meka nya sɛ ɔne gyina no asubɔ no yɛsubɔ so no nyɛ biribia o ɛnyɛ nipa dodoɔ ne yɛaba yi yɛpɛ sɛ nka mu nyinaa mobɔ su ɛma asafo yi ɛyɛ mma saa wo dabi wowɔ asomdwie nti Yes. wasomdwie nti ɛnkwa a wobɛnya no wasomdwie nti ɛne yɛbisa asubɔ ho nsɛm sɛ ho ana bɛbɔ su ama nea wɔnnim a ɔde nipadua no kɔwura mu ama mogya mu tumi honhom ɛdi so na honhom bi ɛware no biribia no ɛbɛkyɛ ho afiri ho wobɛso da biribia na pramisa no bɛrima no a wo no no ɛtenaeɛ no ɔno pramina tumi ɛne ɔkɔgyeeɛ a na ɔde dɔ bayerɛ ɛda no bayɛ furom ɛnti wo a wode ɔpɛ no koto bayerɛ no bi wowura bayifuo mu sɛ wokutu bayerɛ pa a ɔmo nka hwee wotu bayerɛ wie pɛ ne pramini no asɔre na ogu so wobɛtɔ bayerɛ no ato agu so na ogu so obɛgu so saa mmɔtu saa kɔpem sɛ fowura no babɛtɔ na abɛkyɛw asɛ na pramini no akɔ ɛna obi akɔgye tumi wei sei na ɔde yɛ nafuo ɛna wɔwɔ so akɔfa ne mpa na ɔno wada ɛne saa tumi wei sei so ɛwɔ ne mogya mu eti wo so aba wo mogya mu ɛna wo aba wo kurom na wo so dan na wo hu pramire ɛna wo aba sɛ mo mpa ma wo brɛ ko so a wo so onyi asubɔ ne pramire ne he na ɔmfa wo bɛ sɛ pramire no ɔmfa Genesis kan sɛ Genesis chapter 9 verse 5. ɔsɛ Na mo mogya deɛ na mogya deɛ mo kra ntimi bisa. ɛyɛ ɔkra ɛtim bɛbisa
ba me ba no atemu a Yesu be bu aten no oba abebisa nipa mogya afi nipa nkyɛn Yesu atemu a obebu aten no oba bebisa nipa mogya afi nipa nkyɛn mogya nyame de ma ho o maame no papa mogya na ode ma ho no ɛne Yesu bebisa fi ho nkyɛn ne nyame nim bɛma yeyi ne ma ho ma ne yɛ ho ade ɛne onim bɛma a ubu kuro akyi kɔfa no ɛmogya abɛfra wo de ubu yire akyi ɛde ne kɔ hotel ɔba akɔfa no nyame nim neno na ayɛ haw ayɛ nome edu akyi bebisa na wenye nsuo so ba bibie ne wiase betime de wayɛ ebetime fio so kasa amen amen kasa amen amen beba jengo aboa bi ansam na mebisa aboa bia mebisa aboa bia aboa krante obonsam timi wura ne mu emma obi afu a wadɔ emufu a wadɔ no ne krante be se 13 akoduru afuo no ho na ohu se atwa ɛho ahyia na bonsam awura no maka kyerɛ sɛ we de wo ya on bɛba fidie yi o ne kese pa na kobutu hɔ ne ba ko butu no so ne ba ko hwira fa so si ɛban no no wako chinchin ahwe ba bia tokuro ni no de ti apem no yin afọ ba on edi awi emono abi mia no ahwe kego was me me nkoto to me hu se ya nkrante ne ba yes on hu se ya sa dwi enye nyame de ma aboa no se aboa ne ma no kwa ma ba yi tumi wura ko yesa no nyame bebi se sa ba yi tumi ne fi aboa ne nchen edi se okoto se akrante bi anyi no awu da ho aye dwari tin se obetamo wi a akrante wei a homo ni wura no man ko se amanfo emo no ho nkonta nyina ebi se bi nchen okasem bebisa kasa amen amen kasa amen amen Yesu Kristo atemu a obebu no aya atemu obi oni panti ase ye fa ni simple sa ye fa ni sa keke ma fa Yesu me ka tukoro pe jana sa Kristo o menti ase da amen me pa to ayi na wo kan me pa to Genesis chapter 9 verse number 5 no Africa Hosea 3:3 odi fa Hosea Hosea 3:3 no kan Deuteronomy chapter 23 verse 2 question bi o ha na me sabe ma me no me Hosea chapter 3 me question to so me ni ko so verse number 3 Bible said na me catch ne say Bible say bra o da ye furu mu a onyame ji o ma me no papa mo ja no a oba hon konkro edandan no boso me nkono ansa na oba sase so abepie aduana ene bretu abusua mu no me catch ne say onyame se o ka kire o se tena hama me enap se obeduru asase we so a tena o ma me no papa nchen ema nyankopon ena bebre emo adwaman ansa no ware ema be ma bi fa no kan ansa no ware Kwase enya bere ma bidia ene be ma bi sisa ho na me nso so se wo yes ade a me nyankopon minim adua na busuam se ne mutie minim bretu busuam se ne mutie ene me do be fa sa busuam me enu ntem me so me no bete na sa me no bete na kopom emfie amahye enkwara eso wo baby eso ware emfie to eso di eda eso di na no me mo di nya kusebi kasa amen amen kasa amen amen me ba to wan ye ne ho ade asa no ne be maida obeja ne sa osi so hu be ma biada be ma hu no no e be mo ba fie e be ye ne ho ade ma ne papa ne bushafo nya age e me de ne ma di kan titibire mu no se ye oba ho ade bia na ye mante ne aso aye ne ma no ne ma e ko ya konta fie akɔhye ne ma no anwumere ansa na sister na akɔ patro wa de ye sa se usi so no be ma bia no wanada be ma no da no e be ma ye ho ade ware ho asana on ne da peja wonsa ana ma so no monte ase oh peja wonsa me question to so me no monte ase ana Bible say se obasa asiso a ne ye ho nga eti me de akware betra ha no oya baiwa efi sa akware iso ne eji ekopon bra eso duru bra obewura ware mu no
ɛsɔ tena ne maame ne papa nkyɛn tumi a ɛbɛbɔ ne ho ban nyinaa fi ne maame ne papa nkyɛn ɛna ɛbɔ ne ho ban sɛ bɛrima bi amɛyɛ ne ho adeɛ ɛma busua anye ɛho nneɛma no ansa na ɔne bɛrima da bɛrima bi a ɔne bɛda biara no honhom bi a ɛma kɔra yi ho ban bi ne papa ne maame honhom abɔ ne ho ban no ɛbreki bɛrima no so nyɛ ne ho adeɛ nso nti ɛbreki ade nti a ɛfiri sɛ akwaraa no fi abusua mu na ɔbaa bi ani hɔ a yɛama kwan sɛ ɛsɛ sɛ ɔware fi abusua mu yɛde ano ka na adwene mu no ho mu deɛ nte saa ɔbaa nsɛ sɛ wofi abusua mu kyerɛ sɛ ɔbaa fi abusua mu a ɛnka ɔbaa bɛkɔyɛ ɔbɛrima ho adeɛ de no aba fie maame ɛmi sɛ ɔne fi kakra wosi so ho sɛ ɔbaa bi akɔyɛ aberante bi ho adeɛ de no aba fie pɛ kasa amen Amen. kasa amen Amen. yɛnsu nyame asɛm kakra wae Sure. na aha na ɔha ɔnyinaa wɔ ɔyareɛ na ɔware no dade nyinaa mɛ sɛ nyame nim no wate na ɔbɛtumi ayɛ ne dɔnyɛ mu na ka wo adwene baabi a wogyina no a wontumi hu neɛ wokɔ ne deɛ woba a ɛsɛ wohunu na nyame tumi sɛ mu na wate deɛ woka nyinaa kasa amen Amen. saa ka hɔ biomiti wɔ sɛ Hosea chapter 3 ɛn verse number 3 ɛn Bible say ɛn na meka kyerɛ ne sɛ meka kyerɛ wo yɛfunu mu sɛ tena ha ma me ɛna pii yɛwo wo ma aba saase no so a tena wo maame no papa nkyɛn ma me na pii ɛmmɔ adwaman ɛmbɔ dwaman ɛnyɛ ɔbarima bi dea ɛnkɔyɛ bɛrima bi dea na me nso so sɛ wotumi yɛ saa deɛ ɛnna me nyankopɔn so me ne wobɛtena saa me ne wobɛtena ase saa bɔ ho ban wo sukuukɔ baabi a wobɛkɔ sɛ wobɛtena burokyi wobɛtena hɔ wobɛdwa bibia ma yɛ bibiaa kama ma wo Amen. awaresɛm o awoɔsɛm o ɛmasɛm o bibia o ɛhwie no a meka ho asɛm no ni sɛ woantumi amfa saa kya ne so deɛ a nyame hwɛ no sɛ ɔbɛyi n'abɔfoɔ a ɛɛka to wo no firi wo nkyɛn na bonsɛm tumi a ɛfi abireto abusua mu ɛfi aduane abusua mu ɛnya kwan ɛtu anammo bɛyɛ so wotu nti anamotu a bonsɛm atu no ho a wode ɔyaw ɛde ɔhaw ɛde abrɛsɛ bɛpie fie ha no ɛna me ne wosua ho adeɛ ɛti fo wasofɛ me kakra ɛna mebisa sɛ hwan na osii so no yɛyɛɛ ne ho adeɛ ansa na ɔhu bɛrima ne bɛrima da ɔmagya ne nsa Pejansa. Pejansa. Oh, pejaniye. manya mmiɛnsa Pejaniye. ɛnum nsia 1 2 3 4 5 nson gyidifoɔ no nko a mo nko a o dabi mo de mo ntra sansa nkron kristo ma ntase daa Amen. mepɛ sɛ wohu baabi a wohaw bi firi Yes. na wonnim baabi a ɔhaw bi firi wonnim baabi a ɔhaw bi firi kɔfoɔ dua na matena kɔfoɔ dua 35 years na maame bi ayɛ adeɛ bi maame werɛ hoyɛ ɛnɛ nyinaa baabi a mede kasɛm maame bi a na wanya bɛsi 35 years a ɔne ne kunu awo enum ɛne ne kunu te a problem bi ani wɔn ntam na maame yare a ne koma a ne kunu de n'aba anadwo a yɛabɔ mpaeɛ no mu nyame kyerɛ sɛ maame no afom ne kunu nti yɛnkɔbisa no ɔsɛ yɛ nokorɛ adɛn a o papa ɛti yɛde aduane bɛbɔ tirimɔden de nso tirimɔden asa de yɛde pɛdue sɛ bɔ tirimɔden na wei kafra ɔno me da baako a wafa saa ɔkra wie pɛ nyame a ɔnokura mmɔborɔhu no na nyame pɛ sɛ bɔne a wɔne kunde wɔka yɛ sɛ papa asɛm a wɔwɔ yere aka ni na yɛbɛsɛ sɛ wadaroma ne nkwanti fa kyɛ na yɛnsɛ mburuwa de ma no ɛnɔ sɛ meka sɛ mede akyɛ ne sɛ ne ho bɛtɔ no koraa a wɔnwu nko adeɛ a ɛmɛ sɛ ɛyɛ wo koma mu woka sɛ wode akyɛ a sɛ mede akyɛ no bɛma no de nkana nkyerɛ me mɔden kyerɛ me kasa amen Amen. bɛbi dɛ ho papapapapa nipadua no womogya no a wɔwɔ mu no bibia ne wiase bɛtumi de mogya no sa Dabi. sɛ wohu obi a wɔpa wo a yɛbisa no obi a wɔpa wo wonya bi a akɔ anim kakra a
ye bisa no efe wa manfo di ne yawudi ene se ne ya na adwen ye no se ne nipedua ne ye no ene ono ani pedua no eduru bibi kwa no nam kura no wa basa na adwen ne ho sisi ho so eno kura mpa nyame nka so ma ne ngo moja no a onyankopon de beye oba no eno no de bebu nten o de no oni mo ma me moja o de amawo oni wo papa moja o de amawo se moja foforo bi afrade a agye se nso atiri mo so bo anya sa de a mese eda wo ne nyankopon ni na da be wo no aho na beto be bo so na elite kasa amen Amen. Transema me na pii mo dwaman enye be manfo bi dia Amen so. ene wo yesa dia me no be trans Ne beti na sesara. eti yare a eba wo nchen no be man nya bi yini ma wo ese ko be ye wo ho ade no wanti ase ne se wo papa abusue tumi no ene wo maame abusue tumi nko na betimi ede ohaw ne yare ne ohaw aba wo so hohomo ne tumbo ne bi ho ene betimi abedi wo so eti ebere a oda so ti ase wo ya ba yi a wo ye babu wo ye virgin no tumi ye bo ho ba ye mienu abofo mienu na ga do eti be ma kro ba no be ye ho ade a eso obetua wo kra no ho ka okra no nyame ji fi wo ma me eno papa nchen eligu ye funu obetua wo ka eti sika no be ye ho ade no ebe ko o ma me abusuam o ma me ko ebe ko nya bi ni o ebe si ne so o de abusuam no de bi ko papa abusuam de abusuam for the dia honhom ahoro ne yare a ya hihia ese ba wo so 30 years 20 years awo mawu awo na de nya no afio no virgin no nyame ehia won be ma no amoye na se be ma bi no be di kan eda wie ansa no ware dia adwama na di nkan ni tino nyame nimo onim ho no ma na aka na obewo mu bia sise ne apam nyame na opam ye no nya no ko so di be bia oni kuro nyame sisi ma no e wo re nyame sisi ma na e so ne tena e wo ngwara nyame no e ma obewo baby eso otena emfia obedi nyame sisi ni na sebe sisa ama wo fie di otwena abeduru aduanan am wawu a eye wo efise se wan twen ama nyame anyi ho ka from ma wo ene wan kasa e ma moja nyame sisi ma no wan kasa odi ko spread ye de a ho bi afi moja bi mbe fra wo moja no ene di wu ba ye kasa amen Amen. kasa amen Amen. Sesamio, Deuteronomy. Sesamio, megame yimwe sesamio. Erade sesamio, konkon saimwa sesamio. Edazo kama die bakwe, anzanu wenyankwaje. Erade. Medase nyame hira wo adwuma no de omu anam de fomu saaye de toatoa so a mo brelenti Kristo ma ta say da Amen. me pa cho Bible can say Most of them are num. Deuteronomy 23 Deuteronomy 23 verse number 2. Ajaman babia emma awurade badwam. Genesis chapter 5:25. Bible say akwada bia ne maame ne papa ya anye ne ho ade ne wo no a ho ye dwanbo no adwamaba no onko asori da bia mu asori da bia Pentecost apostolic Roman SDU enko ko ya me hwe ho Ye. yegwe Na won to so etoso edum me se me maame anti nyame asamase ena okopa mbra na wo me ena me yadwama ba me se me nyi nsu atrem asubo a me timi nkwa so da bia mu me ba eba sa horodu obi anko nyame fie mama obi anko nyame fie e ba tuti aseme yie pa ho pa. kasa me kan it is that for them. Genesis 49 boy amane say onyankopon kan say Israel ema dumienu no ena obehira wo ohira wo e kan say Judah ena beye ohene ama Israel say e ohene a Judah busuem na e bekopo ohene free na so Judah na kesa
ekofa anase tama ene ne woye ene bodwama woye ema adwama banti eduru bra Israel ma ehwehwe ohene no na awonto so edu no esi David papa so Israel for so mpehene no me we so Yakobon say awonto so dukurampo no o menya me abawe ma awurade bedwam eti ye ko benya me busuam ene koyi so edne be yo hene ekopon say David yo to so du ba ko ana band no wa left band no ansa de ne beti akonyama na yeye wow no me we ye kabusua bi mu abere wo di nkan ne wo fonfon no bo adwaman eno nyin sere eno we eti ne ba no so awo no so no ono so ya nyere wade ono so ba so ya nyere wade me kai 1996 me koye me baba me bi hu ade ema no na oba okwo ware no ye tu din si e baba ye hu ade no kroma ni nyina agibu na abusua no mu nipa tukwa nyina abae efise won say more than 40 years ni if you ye nya virgin a ye no hu ade fi ho ebi fi ho ya ba we no be wura jiri no mu kwa na che say obo no ban abidu sabre ya watimi a virgin a ye no hu ade adwama ba bia manyame abadwa mu na won toto so dukura no nyame hwe no ho ade se ye bri su de onyanya nsu atirima subo ema Yesu Kristo moja no a ebe kasa e no agi ni fisa bonisu nyina mu a na fi wade no ho amen hwana be bosu nyina ha ni fili o hwana emo no su o bosu bra ha ni fili na unim na o de man ho man and I'll tramp like you, you said to go, ya. And then they are chill. And then I'm sorry, and you say you go there, and your man was say, Nanya, what the end I was told virgin to 3 you know. A man when you share our rear, our war, and in Apple, and I was more so home and son, what on the do so, and the workers say, who. And I don't know so for Betty, I can't say, me didn't be in M3. My home best 8 cry. Na the toss of 5 Friday ufi America crown by Ghana ni ba onima de awosua de akwa doctor awo America awonima de pa oba no kan ya de no no transfer odi ebibi buku ma aduro betwra ma no se wo ho anto de a obewu wo ye den obewu broni kura hunu kwa no osuro no abrofo ina aba ne nchen nanso ko wura na office secret no ye juma ebere no sintrase awia kete no sin office no e sintrase o home kakra no obatenani no ena faare kakra bi no na honhom e ware no abebo ne naked ne honum nyina naked ena beda ebere ote akonya no mu awroro ntare honum nyina kanfra ne panty na awroro office o ena beda awia kete into otunani a no abeto ne gate mata o share honum nyina no hwe no bi ama e so poko fi so oware me make obesis ko waro wa na enuti be ma na obe waro no waro wi a be ma so ho a no bi aba otimba buru o be ma na sa no akula so onye no aso bi kita omni mu oh my day o jami no yes high fever need to go hospital it is so o hwe de ko so na u ja ga ne pepe so high fever so ko adentia nipa nyame eyi ni se ese se obeye abayo ehu ade no na ko ehu mu ni efise na minim tumi e ofie ho ene hohum we yi a ebe ha no na enso no adwaman odi nkan bo enti no a mix it hohum ahoro bebi ene waro enye nsu atirima so bo ene nyame betwa pam yo ama asete ye nyame kan wa fa so nyame afa so ajo wa oboa bebe sen abere ye be ko fie ye be bia so dem anadwo na pa wie na nyimre enso enkusi manyame mramo nyame bamwe beye
Sauradi Mramo, Sauradi Bamo, Ebeye, Asanya mi Bamo, Abeyo, oh, Bamo, Yamisha Medamasi. Amen. Minimum I do form mobile boy and me a Jumano. Medamasi. Me patrol a brilliant Mahonia Hamamway. Genesis 5:25. Chapter 5, verse number 25. Aha. Bible said, now Methuselah Eddie Fish or had your water. Ora. Can Proverbs chapter 6, verse number 27. Yen share a name be a dear who would home be in your coin. A buy and chain. Miss Obi Yare and Obai. Ujiminante. Obi ne coma. Obi the tribution and I get a back. And yet she a home be in a bow chain. Near my home on the bow channel, made a Bible chill. Ye were no many associate you a and yet you are bought and yet the part. Yamaka Sanakato out the bed to the puzzle. So that's how no mean more. And yet Yami to me. And me say, I prefer super so. And then Yami left the band in several so. No many doubts was hard to compare to me. It was hard to compare to me. It may be shown, Mammy, you know me as Sabia. Ye did be I need him. Yamede Onyankopon akasa de ho asotwe atwe so adaye so a amaye huna mane aye kɔ ba ekoba yentase fi kwese bi si ende ni badodo eno an pabo no dodo no aye ba ne pabo honhom bi a edi odemti age se honhom na ti wo mu no a nye bo mpa se nyame nyi fi ho no ede ne hwe ho emene emene age se wo so no ansa na fira kwa no ayi fiti na bere wo se hwe bere a wo bere ye nem eka wo bo na wo twe mu eni nyame a wa hye na nunyam eni mpaye a ye nso ye no ababere ye bewie obesa ko mpranje da ba ko da o mpranje a wo no mpranje be da no stress ni nyame be sa ba bio Saba. na so sa ko mpranje na stress ni nyame sa ba na wo hwe me be nyame fa so be no so Faso amaso. ye ko binia Mose woman edikan eti num nchimo aduonu enum. ma honya Na Methuselah Eddie Fish or me say Bible say asase we sa wo ba so a transman na pi emodwaman adwammo no ayechiwade nyame anim a efi say moja a wode ekoma odipa no se woni obemma da na woni obada na wo moja ne ko ne nchen a entumi mfi ne nchen bio ne mo ekopie Yesu anim nipa ni ewu no kopie Yesu nchen a ene moja ne ko feto ho eti ma babo ka dwaman eti no se adwaman ba bia ma nyame abedwam na wo to so eti ma eti owura bi ebeti Yesu Kristo eno Onyankopon asem a na tetebirem Yesu Kristo ko anya maye na obeti asem no we na bi se obeti nyame asem ahwe se de nyame ka ne no kra ye hwe de ko so na Methuselah Eddie Fish or had your water nson. if you run Methuselah Ocha 100 good years. No worry. And no coy and Pablo saying, Mr. Raddy, Metama, some person back. Now we may money. What say, one so my yere, one so my kunu, to many 100 years. Yamasi Metu, Pepper Bitran, Taman say. Pepper Bitran. Namay, Bram Tony and Jerry. Oh, Bram to Pan, oh, and then cut it. Only gentleman, eh. Methuselah say Pabo sa no nya 150 good years. Ne Methuselah say kwa dry say nyame say nyame me yere wen. Yakobon say Methuselah me say twai. Otam so yi. Onya 187 good years. 187 good years. And Yakobon na kasa first Methuselah bra. Oyere ne Sarah ko ware no. Amen. Oh na ba kan. Amen. 187 good years. Me pacho unya mfisi ansa na one be meda. The first time I want to be share no unya mfisi. 13. First time I want to be share no unya mfisi masa. 18. Unya mfisi. And I hope baby I want some free. Na odi Yesu moja akodware no. Methuselah nya 187 good years. Ansa na nyame yiri hira ma no na wo nya mfi sen yankwa
Enchima do nunsia. Ose. Na Methuselah wo la mekechire. Ebira wo nyame yi ne ho ye kofoma no na wo na baka echi no. Odi mfie ahaso de watwe mienu. Ono na yire chira fie baako. 782 good years. Ana wo mamari Obia nkontokwa. Asembia nsi kopno se nyame to nsa frɛ baako. Ntokwa nsi o obia nko. Na o ware ye fie se ni na makontokwa sen. Onukru. Fefre me so kwase aboa waka sen. Utimi nyame hwe. Manu me ho se me ware o. Peniti tantan bi. But waka to do sen. Na o kwa ware ye fie se ni. Obi anya 35 years of and remember na na tranja still onyanya ekunu obibi. Onyama ntia se da. Amen. Aha ne ye ha won ye yare ye ne wo. Aha ne ye yare sa wo. Aha ne ye asomdue wo. Aha ne ye pedan kwa. Aha ne ye pese enya asomdue e ma ware ne ye yie e ma wo ne ba e ma nyame de ba aha ne firi. Yes. Kiso mentia se da. Amen. Ye go. Bible say na owo la mekechire. Fasi wo table nti me pese yi. Mama wo ayi mebusam. Solomon mebusam tinsia echichemu duonu nsia no. Na ode obadwa manfo nti. Dabi. Proverbs chapter 6 verse 27. No what can Deuteronomy 22:28. Na me fanye nsi wa na tam kopa me hwe. Proverbs chapter 6 verse number 27. Onipa du oja be se no kukum. Ana tade ense. Yesi me misa bo ma me no. Dokunum eja na ya de so no. Yeso ja na no dokunu wi a. Eja kokko na ya na e ko no a ye nsama kokko no. Se roro mpabo na ugire mu a ebe hihye wa na hihye. Sa na Bible so me misa. Obi be fansi na maso ane nan hye. Sa eja kro no a ye hwie gu so a ebe hihye wa tare na hihye. Be so. Ye gwe. Saa na de okọ ne yonko yire nten ne tie. Se obi ofie ha na akọ obi kru pen ya. Obi ofie ha na akọ obi kru pen ya. No me nyame akato wo se emra wo so no. Enye ni ba o. De nyame akato wa ese ba wo so no. E ti se ne ejasama ya so wo giram na ahwe bi egu so. Tie. Oda na dwo wo ntumi na no. Na ware sam ebo pi. Na honhom misusu eno obeda na wadwuma sama sei na yeso oba we yare na yeso nne we yese saa enema obetiti se eja wo gina so na ahwe bi egu so eno me we mfi di panchan enye duabo enyame na akato wo se obi basase we so na okọ obi kunu ho a okọ obi yire ho a no me we mra no so nyame na akato wo ebi se aware no onyame aka ho mi no abomu aye moja ne baako ate ho ma ho ate eti wo a wo kọ obi kunu ho no wakọ sei saa aware no inta ware na okose no no me we ni nyame ka se ba so eti ahohoro nanim guase ne yare ene honhom ne ma bonsam hye ya e ba so a wuntumi a o tete no nyame na ma kwan se mra so saa on te se obati nyame asemase enye hunu aje subo nyame alafte band. Amen. Kasa amen. Amen. Yago Na obi a oka no enibem. verse 32. Yes, se wa ko obi kru na se wa fredi per ko abon o system patcho na minim o mama ne oka so pa me na me bisa ko so ne kweri oka yanka amba sister na ti ase kra onyankopon so hono de on fanche ho yegwe Mebusam chapter 6 verse 32. mahoya De ofa oyire no niti. se wo hia obi a obo naked na bonte ha o yare na dwen de wa boda mo onyankopon ani ma obi a ko bi kru obi ko ho a obi ko bi ne ho a wa boda mo onyankopon ani na wo abo naked ne de o ina yare ho adwen ni wa ko bi kru no oniti na dwen ase De oye sa no de se ne kra. okra no aye moja na odi ko onyankopon chen no se wa ko bi kru ho a se wa ko bi ne ho a ena wunya nsu atire mo suba asei woni nyame ntemo de asei eti de mo nsam pepia okra no nyame de ahye so de kwe Ema ne animguase no benya. uko obi kru ne akire ho a animguase pa ne ma ai bebo no uko obi ne ho ne akire ho kwe Na hohora no onpepa. Bible say animguase we onu nyankopon de on popa mfi nim se nipa no a wokofa ne yere no nipa na akofi gi ne kru no eti ase kwa so de ache ho a onu nyankopon so ono de on fa nche yegwe Na ni nkunu ni obema abufuhye. ni nkontwe ne be ma bufuhye kura twe
ɛna ɔbaa bu fuhyew ɔbaa kora deɛ sɛ ne kuru kɔfa ɔbaa otumi gye ntoma mmiɛnsa wate aseɛ na bɛrima deɛ yɛdeɛ nkɔ no saa ne nkontwe ne bɛrima bu fuhyew na awurɛtɔ da no na atamu da no ɔmfa mfiri na atamu da no ɔmfa mfiri na atamu da no ɔmfa mfiri no wokɔ obi kuro paa deɛ a Yes. wokɔ obi yere ho paa deɛ a Yes. nyame sɛ lalae ɔmfa mfiri o nti nnome wei da w'anim ɛda wo so ɛde obi akɔ aburokyi asan aba ahye obi adwuma ama korɔmfoɔ akɔwie obi ama gya to obi na emu ahye agu obi awareɛ ɛde yare ato obi so ɛde stroke ato obi so saa asɛm wei stroke ato obi so onim yɛnkɔ ɔse ɔmmu mpata biara sɛ oti aseɛ kɔ nipa ne nkyɛn kɔpa ne kyɛw ɛma ne gye mpata bia a ɔde bɛma nipa ne deɛ nipa ne deɛ ɔbɛgye ba onyame deɛ mpata bia ni hɔ a ɔde ma no ɛwɔ asɛm wei ho a ɔbɛte aseɛ na ɔma akyɛdeɛ dɔɔso mpo ɔma akyɛdeɛ dɔɔso mpo a ɔmpene onyankopɔn sɛ ɔno deɛ amen agye nso atirim so bɔ nkutoo ne tumi sɛ abɔne wei ɛfi nipa so wei nkutoo ɛne mesɛ bisa sɛ obi wɔ fie a waka obi kuro bɛ anaa ɛno deɛ ebi ne ha atɔ yare wɔ ebi wɔ fie bɛ anaa ebi ne ha bɛpɛ sɛ yɛhu sɛ yɛafom nyame ɛna mo nsɛm anya mu kwan ɛna ɔdɔ ha ato yɛ so ne aba no kyɛn yɛnya hunu ne yɛnka ɛfom so ne yɛntwe ho fi bɔne ho na nyame nsansa nyɛ mfi mu nsam nkyɛn bio amen mebotaeɛ a mede baa ha ne mo kasa nini paa kan Deuteronomy ne ɛkɔ Deuteronomy chapter 22 verse number 20 22-28 sɛ wɔbarima bi ho abɔfra a ɔyɛ ɔbaa mɛma ho asɛm a ɛkɔhyɛ ɛma no adwe ho deɛ aka mo deɛ sɛ ɔbɛrima bi ho ababaawa a yɛabaeɛ a yɛmfa ne ma awadeɛ a ɔyɛ ɔbaa bunu a ɔyɛ virgin a wɔmfa ne ma awadeɛ yɛmfa ne ma awadeɛ na sɛ wɔkye no na sɛ wohu ne sɛ ɛsiane sɛ wɔyɛ virgin ti no wodaadaa no a confuse no a ɛna wofi he wodin de sɛn wo maame ɛdi de sɛn wofi kuro bɛɛ so mene ɛfrɛ me ɛbɔga George no 3 weeks na mbaeɛ mebɛyi me nneɛma mɛsa akɔtɛma next week nko a Belgium na mefi baeɛ wopɛ sɛ wobɛtena Belgium anaasɛ wobɛtena tema me nneɛma na mede bɛmema nkɔtɔn na confuse akwaraa no na confuse no adwenaa na sɛ wɔkye ne ne da na sɛ na sɛ wɔhu no wonya no mu kwan no sɛ wo ne akwaraa ne da na sɛ wɔhu na wompɛ stroke yareɛ wompɛ ne nkwasɛ mpɛ owuo ɛmpɛ sɛ onyankopɔn de wobɛhyɛ bonsam sɛm abonsam adwuro ka wo nipadua no ɛdeɛ a ɛneɛ ɔbarima a ɔne ɔbabaawa ne daeɛ no aberanteɛ na bɛrima bia a wo ne virgin bi ada biara no ɔma ababaawa no gya dwetɛ bi na kɔ duom ababaawa ne papa nkyɛn ne kɔtua 50 million ma ne papa no ne ware no na wɔnyɛ ne yere sɛ wɔbrɛ no ase nti ɛfiri sɛ abaayewa na ɔyɛ virgin no sɛ wo ne da a woabrɛ no ase nyame de ne ahwɛ nyɛ yie bi wasɛe na Enti no, ɔnkono ne mpa no nyinaa kɔyɛ ne ho adeɛ kɔtua 50 million kɔtua 50 million ne yɛ ne ho adeɛ ɛnyaa no kɔpem sɛ ɔbaa no bɛwu sɛ obi wɔ ha ne wɔne abaayewa bi ada a ɔyɛ virgin wanware no wato no gyae a nome wei da wo so wobɛkɔ aburokyi asan ba wobɛkɔ so aburokyire ameaboa mo asan ba paa wobɛkɔ da prison wobɛkɔ ɛnsɛ wokɔ prison ɛyɛ nome ɛfiri nyame nkyɛn ɛyɛ nyame akatɔ ɛnyɛ nipa deɛ ɛne akɔsrɛ nyame stroke ɔda mɔfɔ so nyina ha refiri ɛnɛ mmaayewa no a ɔwɔ papa no ɔmaame no mu nni bi a mpanimfoɔ bi ada roma wɔn boaboa wɔn nnipa no bi wɔ adwempa obi wɔ hɔ a wɔsɛ naboa mmaayewa no anim adeɛ no scholarship ɔmokɔ school no ara no wie na aduru berɛ a wɔbɛnya adwuma a service koraa no director sɛ me ne wo anna a memma wo adwuma me ne wo anna a memma wo adwuma kɔfɔ dua na mete adwuma bi wakɔ so mu memmo din mea me nkwara agyidifo nkwara makomako nwɔtwe a baa no ankasa kasa ɔmo nkɔ ɛhɔ service na wowie a yɛ transfer no wakɔ yi director no sesɔ no wɔ anna paa de a nti wɔn san ba back
Akwada no ba be pe. Ah, but the woman go school approach virgin no. Now on another, I didn't akwada no. No afa hodi. Yes sir. Afa hodi. Se abrante bi si so na okofa ba yo babu ne da. No one go ne ho ade ko pesa kwada be wu. No jan ho. Ekofo ba foforo a no me ada no so no. Eda no so saa kopom da obi wa kopi nyame. Kopom da obi kopi nyame. Me ba cho me se bi sa me ma wa se. E ma no a musi so amono di ka hie no. O wan mo waro wana. Oba odi kan won di kan da no. O na waro na. And what was 7 rounds? Che, atemu de di paso pa no. Ya de nsem di agro. Stroke ha de fi. Stroke wa chichi di pakese kese nyina ha de fi. Bone we I de pedi. Ne nyame de yare ato so. Ne nyame asofwe no, o de to obi so a, ade a on pekura se, ye asofwe e be de nim se, awurade ne hunu mobo, fa de bo no na de ade. Okuru wa so for besa pane so. Ade ba ko pese de bi nya hunu obu kuma. Ana ma matuni so for hunu mobo. Fa me ko yemi nim, no momosu. Na ko bi nya me de me fa so bia no, o fa mbone che. Ono yire ena o nyame ado ye bre ya ansana utimi awie o doctorate. Efi degree ko masters o yire bre ya ansana o doctorate. Ene wa benya director. Ene no nsia ena beduru fie. A opon no mensa. O de djuma ka enam. Opon no de djuma ka nam. No de mayo enam hotel resident. Akukwa ye ni nso afa de to. Edem wa asiri. Ewuru afa so. Ena wo je ma mayo. Ni aje esi preso na abayo afiafia. Obi kunu a wona ne ma ene ne yire ebre. Na wudi apapa ya ji. Aje agu ne so. Na okona bayo yi enam akukọ mua a emo aye ne ma eda bayo eni mu a obaka si the president dey godi. Ni amma ne fork and pen knife. Na okono otwitwa akukọ no ayi nam no pegu nchen a obaka si nyame gba akukọ no gina obi. No we na mi na en wa yen sa en oba yesu an nkware yesu an nkware nyina abegu efie. O be fa hodi Dabida. Enye nsu atrimo so ba bibie ni wiase. Bibie ni wiase nya betimi da fasa. Kristo omenta seda. Amen. Ebrede ko Ampa. Ye be de asem na ko wie. Mo. Masama mbisa ene se na ofia oba asase we so. Obaye den da be na abeko. Na asem do obi anim a eda obi a so obi adwen asem ma ken ho ebisa da ba bia ofi ne de obaye ne da obeko enye ndosi tonti enye ka atwenti enye business konti ene mo nyama obaye business nde eye sika pa obepe sika e de aye abo ho hwe nyimdwuma na obi a wo do ma chede nyame de ma no se no sofo ba echi ani ampere a oda ha no pare wie ne nwumere a ho bompa yi obi a wo de do ma chede nyame de aba no a enu nyame eba bibisa no na wo de nyame de ma wo ne de we a wo bibisa wo de ne de we adoye nyame de ma wo a wo ya doye fefefe a de pejire kanfo usu akwache obi ade wa mede wasenti no onche obi ade bi eno so akrusu yo moja yo okra ye moja na onyankopon bibisa wo kra no uwa obebisa okra no oti ase obebisa okra no okra no ya maame ne papa moja ene okra ejo maame no papa moja no enka so maame e baifo ntunko ne chebio bayi beto na sase so beto na sase so honhom ina wasase so ekwan abefa so a tumi e wasase so entumi nya omukwan na ma kire we se na wonnim no do ho ama ene otu ana mo bia aduru achi kora
sɛ wo asɔfo yi na sɛ ɔdo nipadua ma ne ɛbo asu ɛma nsuo sobɔ no a yesu kristo de bɛsi hɔ ɛma kra nyɛ ma yɛsa no sɛ wonya wonya sodwe eti paul ka ho asɛm roma sɛ wokɔbɔ asu no a na wo nipadua wei no nipadua dada no wɔbɔ na sɛnnua mu sɛ nipadua dada no mu nti ɛbo asu no a ɛnɛ nipa ɛbɛwo wɔn nyinaa ɛne mo ɛbɛbɔ wɔn so nyinaa mo nyinaa mo yɛ bɔ na game ɛnɛ ɛmo nyinaa da kɔ nyame de ɔbɔ ne ɔyɛ nyinaa akyɛw ne nyame abɛsitato biribi afoforɔ wabu bem mogya mu die ne nti mu de nyinaa ɔno nyame kɔ na otumi yi na nsuo mu asubɔ ɛna oyi firi ɔfa so ɛyi honhom mu awareɛ honhom haw apam a ɛwɔ honhom mu awareɛ nkɔyie na ade nyinaa no nsuo mu so mo nyame yi nyinaa firi mensɛ mo berɛ mede mo si ha kristo to yɛ ti hyɛ mo kaa amen Amen.